Wade kadesala mankremofo ene Ghana fo nyina. Ghana de shimaima me mamu nyina adwo enumrei. Ebranson se yede sompa kase ebo emu hwamwa ebe mu ohunu nsem wo Ghana ha ne amahodo so yede ebe somwo na sompa kase ebo efi sompa 106.5 FM so no enam ye headquarters e wo Kumasi e sompa 93.1 FM sanso na Ayiko FM Madam Fopa Radio e wo Paris France takwa sompa enam ho tachiman sompa nso wo mo afabi sonya na sompa nso edem enkranza sompa nso wo mo demu ankasa doma 100.7 FM doma hinkro nso ekromu ankasa Kanesh Radio ewo Kaneshi Market sanso ena mankesim Kingdom 106.1 FM wo munso ekuremu a baby a wokọ TV no so a ubenya ye eno eye Sompa TV no nso ye da ho ena decoder no nso baby radio wo no eye Sompa FM ye Facebook page eye Sompa 106.5 FM Accra Sompa 106.5 FM Accra ena eno achi no nso YouTube no eye Sompa FM live ye website eye www.sompaonline.com Pepsodent for adawroma ena ye de kasebo ye fe ne hot bite special ye de ebrewa ye betu asem no abasa ne srefi sabre yakom se no nsia bebo a ye de aka nyina nso ebeto am so eti se de mekan ne kuma so Sompa 93.1 FM tachiman Sompa 106.1 FM eno achi no ena ye sanso watakwa Sompa 101.1 ye drew sunya nso ana ye Sompa 98.9 na yakoye ni mo ana nkranza Sompa 90.7 nso ana ye gina mu a na ye koye ni mu a manfo ene ye nyina nso ekọ nakrana na pepsodent cavity was do the two before you go to bed as you nyina no say momodian so obetwitwu si enumre obetwitwu si anopa enumre twitwu si ansa na wada na obetimi de pepsodent cavity fighter na wodi eno nso edijuma kama Time heba mixture edro no eye edro ase wonya binuma na chese wanye woni padua bone malaria nso etu ase ankasa Medima for Heban Center Dr. Tamoda Sunie wadi ayarasa papa en wadi abregana for se munsum na monye na pokwase maira eho enwo just what kinki dokuno eye to fobo eye 3 Ghana se de sepe eno enwo modi eye adwuma ye fremi die nyame ye hira no akosua ago abowaje obetimi nso afremi akosua nhira afei ene hot bite asam no ye nche na basa ene sre yenim se enkramofo eye akomkyira ye fa ne Ramadan no na omo ye wi a na oman Ghana nhyehyeye mu no ya ma omo afofie da na omo de ahome na omo nsoso afahye na omo ebreki omo fast na asa akomkyira no a omo de ba wiye no bibia koye omo bom paye e de ma oman no e bom paye ma wiase nyina omo ti omo ho efiri bone ho se de be ya Allah e beji omo atum na enam Edel Fetal empire bo en Edel Fetal afahye hu dwumadi enti no omanfo dodo na anim se enne ena adwada e ya afofie da a ye nyina no ye ka nkramofo ye Christian ye some Muslim brothers and sisters no ye Christian for na traditionalists ni obi a ye ka wo mo ho ye a Muslim brothers and sisters nasa Edel Fetal fashion no wo mo ahye amano ayefe eti na ye afofie da nyame ya dom so a adwada ye afofie da ni nyina e ka ho na Northern Regional Minister Ali Adolf John wodi nsembia tudwa se wo besre pa se ebra Edel Fetal fashion yi koso ye kai na nkramofo edi ahim edi adencheche no adesede pa opese wodi eto abatan ene ahwefo nanim se wo momodin an se wo beye ahweyi na bibi e fe ne drug abuse se bia wo bi efa enubone no ye betimi eto ase kura ede afri ho na oman no etimi akono ne mafi se de fe ne drug abuse no esai emaburu bebre abrabo atope enam sa drug abuse ya eti na samua Ali Adolf John awo Northern Regional Minister dia tudwa ne se bra so se ye betu enkwada no fo se edubone no esei nipadua esei wo honhom esei wo daachi esei wo bibia esei wo ngomasua emane yem nyina etope wode sansemi etudwa ewo Tamale bra Edel Fetal prayers ekoso a na ne nyina ejina se ye bompaye na enkramofo Edel Fetal fasha ekoso ewo Tamale no na ne ma ejina wode kokobosam edi tudwa se maburu bebre tramadol ene bonsam tawa maburu twinimi no mo gya no pohayi ene kokan yi esei wo amankasa asei wo mo ama se hu obi ene nipadua no atete se kontebe eti wabesre ebra Tamale wo mo bom pai no de to fellow Muslims anim se wo mo emmomodin an se wo mo
bedi wo mu huni e wo kusa kwa no so na bata ne ahwefo nso ebehwe na wo mu atu wo mafo enu achi no e no de adesrede to nkramofo wo wiase nyina ntitu de wo Ghana ne se wo mu enya adwobrɛwo no wo mu nya ahobrɛseɛ na wo mu ne nkrofo achi wo mu ho ahia no entena na na desrede nyina ne se yemmu yen ho na de efa ne tolerance and respect no ye betimi e de aye adwuma nti se wo ye kramoni a wo nua bi a wo ben wo no na wo de anidie ama no wo de se anidie ne ma no pɛ e betimi aboa ama ne ma akoyie no ne adesrede Northern Regional Minister Ali Adofodi etudwa ede esum yema bibia ekoso na ansa na yebekọ yensentro ne opon checheku enchen no Ghana Police Service yebeba wo masam ne wo statement a wo de ba abonte na emoma menkọ opon ho na menkọ busa no niema ekoso sene wo hwe na ede fetila fashion no enkramantem ha nyina ni wo hunu ye no na wo de amane bonso abre opon checheku be ma mema wo adwo mejo so mame Yadase Edo fetila fashe ewo enkran ha no wanna mu a na de wachini ankasa die na uhunu ye na die nso na course wo nkran ha me na ya me ya na so brenu ana wo fem isan se no krenie eye traffic awura na yenum sanke du eye festive season bi sei na yetimi hu ewo eye incremantem efa eye apofida bi sei no aya na wo soro nanso enne no pite no pa enne mua betum sabre no eye traffic aworo a yemi sa ye mpembebre na no e ma no hom ne so e wa kofida e won kan no okreni ma mi e wo fem eye se wo fem te se ne se bi e free omoma so e ko eye oboso na mum e wo fem kura ko fe se do na ase sienti ni se enhwemu kakra sompa ye no ekyese enyumure na eye emante kwa no ene maba wa no ombeto mo de esi monten so a ene edije no ombeje o mani pa sabri no kro na so anako na ekokoba ne sei na enam so ema omotena eye afidie tafo yi so edini na monten so eye dede eyi emu sekese eho no na ubetine hu ni pampepia beye enai niensa na omuti eye fidie tetafo yi bi so me ka moto yi sese ni omudi di eye atrenchre eye akwantempon so enti se ko na kokoba ne sra brain mu dia enam so ebema ehyen a enam kwantempon so edi amanfo ekokrom ema ebinum so eti omunyuma so omudi ekofie no ama traffic akret ni aba na so me ka sei traffic wo krom no ededin kromantem yenkan no ededin emiaye bi a yenum se anka edu akofida bi sei a ejina ho edema yenu amuzimifo ya anka eye awokeka ene anije no ewo soro no se sei edemdin obi bitase edi na nam so amame edi wenum ni nyina esini aba ni atie ni se aya mpembebre no se yenu amuzimifo ni dio mbronya ketewa sei na eya na awokeka ni mu anije no ewo fem ema no hom ne so e megwedi etimi koso ebra abo eye enme no nso epim ekonani mu no ewo no no e na obehu support aworo ene afen so agudi bia aworo bre no mu omutimi echi emwani ema hom ne so ema traffic aworo etimi esie mame eno pokwa de etimi pem kosoro ko pem se ebra ahemachi eye dumienu ekopim eye dumiensa brimu no ewo na ansa ne bi otina wo se eye traffic akesie etimi achi apeyenhwe ejedie wonsam so timi esifa esisen ewo nkramante mo anu sei mame oni na mu akopiem tudu na umuko ediko ekokofa eye kwa menkoma eye museum hono ene mu akofa parliament hono na yewu amanfo omabo chinko kakra a omo show mani so yanka ne wu aye edu bribi sei na enam so ema enkwada awo story say na aya ebrene so a omo timi ebotu ho ahophwe semye ewo no esifa etie entimi ka sei nipa bebre na no ana ewo eye kwa menko museum ho no mo opiem enso ewo eye circle ene ni potam so a amanfo bebre na na wo no ma
just so many more for me, our ebie yɛhyɛ ene World Cup awuro ya Ghana yɛboa bo yɛn okokute na ene yue yɛne ni kyese mampani aba be pie mu ɛwɔ Kimpiti hotel ɛhɔ nso wɔde ɛwɔ akansie tɛmo no mo akyese wɔn mo nso no ɔmo hyɛ ɔmania ɔmo bɔ ɔmania kɔnma agye ɔmanigye wɔ hɔ ama yɛnua mu muzinifo ni bebre na nso aba be pie mu ba ma me yɛnka ne wo sɛ yɛ dubre bi sɛ na wo hyɛ dɛ wo nkramofo hyɛ dɛ wo asantefo ɔmo nyinaa ayɛ putu fram ɛno nti ne ɛkɔ so ɛwɔ yɛn nkramantɛm anu sɛ yi ɛno Opon checheku wabo adwuma sɛ de wo kan ne wonante mu pa ɛna wodidi esi ye nyina ɛba etura bi a eduru bia bi sɛ ya na emabu no ye nkramofo mabu no ɛne ne wo mu titi moto so na wo mu kɔ no wo mu ba wudu mons ahodo a na wo mu agye ba bi afa ɛnɛ saa na wo hu no ana ma me da se yɛn hwɛ bia bi te sɛ atemotamo imabu no wo pa afa yɛn hwɛ ɛyɛ abeka mama ade ba ko wo si hu ni sɛ aye edu akofi de bi se na esi ye no muzini fo desi a abrante ba ko ya abrante kwa a eba se enyum tuo mu a wetimi abɔ no ho mɔde wo mu eye kwame yuji esan se ofi fadama mpotam wo na fadama nso eba se bia ye no muzini fo di o mu fa bi se na otimi kokopie mu ho na webo eye enyum e dia peja emmebu no won wo de aso mu nkran tina mi di kan no enyumre boko mu no na yebewu se yenua muzimifo yi emrante na maba ono mapie akọ enyae bi sa omokọ akwakoji omani eno ne ade a ekoso nemo nkwantempo awuro ni bebre na no te bi ankasa bre wo kofodi amonten so eni na mu akọfa eye zongo na mu akopiem ewo eye bayirefuo mu ewo kofodi ane ne mpotemu a sabre ko ide wo betuma hu se emrante ne maba wani bebre na no etete eye pick up so ye bobonyum enom ni nam krom ewo na nigem ekiase na nkrama be komantem ani krokese bi se mu ni de mami omdo mu nyina de na kwakoshe nyumre nti nyumre no na eye sport awuro baba awuro na afenso no ya ye bi o masusu die ti won se ebe ye nige bia te se nima market empotam won mo enije bia betimi akọhọ yehwe abeka la pass empotam won mo na on betima block street na fe kwame yuji ababe yi eye wabeponyum amanyi to fo wo ni bebre na so ewo no mo e de ahye wo mu ne muzemifo wo mo enmunyam ewo ene akofi da kese eni afenso no eye akonkyere konkron ama me wa kra nyame mpo a anka do hu hye mu bie ya ene eno mo de ni nyina be na wie ya enije bie enso etwa so ene enyumre Opon checheku bema ye beda wose adwumapane amane bo a wo nso wodi aba besom ya de hye enkran ha said the edo fertile fashion esi course a wama ye hunu ne ewo mo Opon checheku na ye te ne nkan no sompa ye parliamentary correspondent na so si anem ewo emrahebedwam na nkran ha nso ensem a edi ahim edi ade ncheche no na odi bre ya Pepsodent hot bite kasi ye bo special no ye de amamona ansan ye bekwa santementem no ye ne ba wa beidu nso akwatwetwe nkomo na eche ne nana agima opambo so yatene de afiri buno region no yenko na ensem bia Ghana Police Service for the babontin no yentimu emfamamo Ghana Police Service the to Greater Accra Regional Police Command wo mo de sede to Ghana fo nyina enim se bra edo fertile fashion ekoso no obia eni ne huni wo mo so mania brese krodom begino mo naso ye dwumaso ni adwumaden na bamba ho nsem agina ene ekosi adwada ne nyina eti edo la fashion no obia eni ne lemu obia nya ne esafata na de fa ne peace and security no ebetimi aye adwuma asumdue ne pepe ye nso ebeja na naso mai bambo no obia emfa eni agro eno ne ade sede a Ghana Police Service for the atudwa eno mo sanso ehye bobiam se the fan incident free edo fertile celebration no eno na bekoso won kran ha ba bia ye nkote se edo fertile ntino ebia bibia na se eja to ba bi ana edo fertile ntino emabru bi tonko kontokwa ana se edo fertile nti obi di moto akobu obi ekunu da bi ende wo mo nsoso so kura police for be maintain law and order wo be ma emra no agina no mama pepe ye nsoso etimi aba wo mo se wo manya
anya special traffic management team a wo mo ba be hwe se be ya traffic cars ahodo ne nam krom no ebekọ ebesan aba a yenkote se wo haw anase abedidie bia asinti ye kọ ahoma no so de Ghana Police Service for e de omodie atodwa no a opo checheku e de enkramantem ama ne bo amaye no ye kọ na bawa bedu nso Ashanti region asa santemantem no de si ye wode amaye bawa bedu be ma memoadwo eba sompa kase eba hot bite special so yo ye pese ye hwe Idil Fitr celebration no de said ye amanebo wonante mu a e wo Ashanti region no e de na wo hu ye tiefo wo Ghana ha nyina etio medase maninchi tiefo a etie sompa enanwure na memfo momra santemantem ene de ye nuane mozranifo ma fa hye kronkron wa akese omode kron so no mebo apro kakra na aprobo ni mu no mehunu sane na ye nuane mozranifo sane omo asiasi omo ho kama na akese omo ebo mpa ye na amamre ne amane ye kwan so utunu se na efe na akono yi se wonam krum kura no utunu sampa imodi di ekoso a esombu yi na ebra minya akonya enenan edi nyafe no na nsamba akomienu a na obia eka ne se ye mompa ye mo man na sumdie ye bompa ye mo man na sumdie nso na aman hodo a ebemben o man yi no nso no na ye bompa ye se asumdie emra so isan se so man ni nya asumdie a ena emu nipa nso ebetumi anya ahoden aye adwuma na atumpon nti ena no mitintin ye na ze ye nuanu muzanifo afasha umudi no konkon na se akwa ya akono yi pa na mede ma support from no na se omo nso a omo tonton na ntwie mponchen kokọ ne ade no utumu se ukọba idedie ne ekoso de na nam se we ne bra idikan a ewa afimu a omo da na di nti no tumu se na idedie no aponchen ne ntwie ne tono ense be ni so se akokọ no nanso ebre mu no me saka Madam Mariam ewa ha ono oyekramuni mapa the person me no ono nso di nkomo na mbisan se yenhwe omo afashe kura na de afasha na wo de tutu afi ne amfi atwemu no a sai na obesi aka de afa ho ma me ma wakwa sompati so ashobeti no so yenhwe afashe ya ye ka ho ati ne de afasha na akomkire no kura no sai na musie no afi de ne mfi atwemu no so de na obetumi aka afa ho akomkire no ese yen fe ye muntu mompaye emawiase nyina konsheni Muhammad sallallahu alaihi wasallam wo ye yi sana o chire ye wo se yen fa edu busumi duo wa yen fa ye finto mompaye enti ye wie susu a busumi ye wie a na ya bompaye asre ama o mangana ama ya ye hu so ama Ghana entokwa ni sensem yes wecha ena wo so sa ayi sala kitwa we no so no enye na ntwie enye odwan akoko de ebeto pa ebeto akoko ne mo me nyame mayenkwa na se bosume miensa no so abosume yense we di eni no so du a endie na ntwie odwan eni akoko bi eni ena nkrofo de komaka edi kwasre what fache esre boni so say ayi ema o mangana okay yeah first wo afi bi ya mo ye yi ene afikwe mu no so wo di tun se ni a wo be ka se we no na ho kan se oh we de na ho kan wo solo an kan wo solo pa nya me adom we so ye ni boko asumwie mu woni bia ni wa asi ye de nyame ase pa ye de nyame ase we say we that time see more break akra mo ba ku ni bi na wapi mabufo especially in yanum kramufo a de na wo be ka kro de me ka kro mo say yes no mo mo ni na wo mo ni na wo pa ne mfanye mpaibo enye gidigiri enye ntokwa Tieslen kramufo nkola ni na ye mani na enye enwam ni na yes no mo mfanye empaibo yes no mo ni na wo so mo yes no mo pa mo acho mo ni na wo okay madam AKOSUA nti madam Mariam ono oyekramuni papa na nene no atwe nkomo no so akiri mu mema
ọmọ afẹ́mu ababidi sabiri ẹnẹ́dẹ̀ ọmọ didi bi akọ̀wé yá kẹsẹ̀ ọmọ akọ akọ̀ṣẹ́ àlà ẹnìmọ̀nyà mintino mínísẹ̀ ẹ̀bẹ̀rẹ̀ kọ́sọ̀ ọ̀nà ọ̀sẹ̀ bọ̀sùnmí mìíràn bí ẹnimu nsọ no ọmọ òjì ẹnimu sọ ọmọ bẹ́sẹ̀ wúra fúfú mu ní nyina mu no di ebesi ato bi ano yɛde bɛba abɛsom akyifo a ekyie na ɔhwɛ SOMPA TV nso. Hello bawa. Ada AKOSUA. Yo, yenim sɛ adeɛ baako no sɛ edru edo fetila fahye ya ɛya na kroma yɛ de pa wobɛhwɛ na nkramofo mabunu na wɔn titi moto so na wɔn kɔ na wɔn ba wobɛdru malls ahodoɔ na nkrofo ɛyɛ shopping wɔn ton koko wɔn nyinaa gyae mass wonya bi ntɔ sɛ obia edi edo fetila fahye no wɔn na mu krom no asante mantem no sɛ na na esitie. Aha so sani ewo ken saa na etie ifri anopa de ubehu se obi ekọ hia dan mu akọ akọbọ mpaye na so mo bọ mpaye ni wi a maami AKOSUA meka se na efe na akono nso yi bisan se wo fete ni wo nyina bagi bum na omo nam street no so a tumu se abutrem obi ati moto so ene ye won teze vum ko na wote na ni nyina bekọ awie no kra no utumu se omo so ewo pepa se omo bekọ shopping malls ahodo na omo akọ akudidwa na so omo kọ na so omo edidwa utumu se niam omo to nyina no eboa ma economy no so ekọ animu eno eda nchen a yenianum kramufu omo yekuku omo chicheche masa ne ade no anopa no enam se ne no mu wie ntimeka se awuza ko aduane bia ewo so omo ye kra no enne no enam afahye na omo di wie ntino omo ntumi anye meka no se omo ntumi anye kwa isan se baby ananka eye target ba no pay baby ananka na hwemi die wo ba na mekọ ho no nkogi wo no omo chemu se enna ma me no the announcement braba enne day bi enya de so beba me de mani kire agia wa chen so a me ko ye ko so ya ma ne de se ntumu se omo de edi sabre ya omo bi omo akom che konkon ya aduane a omo ye ton wo monten so no enya de se omo ye ni pi omo nya pra say enne day no mo di baby nya de say wo na mabontina ope yinu anu kremufo aduane ata wo benya bi ntime kan say amame ni amane ya kwan so de o ma yi bia ma na ya sugi magu so e wa santimantem me kan say afi o ma ya de o ma tumi akompoto o mo hu ta kama Medan CP say won so de wa ma ne bo amaye ba wa beidu ene ete efri asante mantem a wono so say de na asante mantem sitie efa edo fertile fashion no say de oponchwe ku di greater Accra emaye no ene no so di greater Kumasi ene ne aka nyina nso wo de asom ye na ye bekobu no afam na ye dru ho ana nana agema opambo wono ena eba besomu edi amaye na Ghana Police Service for krato mo de ba bontino mo hye omanfo nyina ebo no opanyi eye supo Superintendent Juliana Oben our head of public affairs Greater Accra region one edi nsa ehyanse wo ho se ye nyina obia enini lemu na obia emfa nhyehyeye enye adwuma ye kwa homa no so na meni Sheikh Aremeyao Shaibu wo ye national chief imam PRO owa homa no so na wa educate ye fa edo fetal afahye no ho Sheikh salam alaikum. Alaikum salam. Badeka da sala barkakade ye chiemu nya so de mase ye da se chief imam ho ye de no ho ye olman no ho ye pa ye de nyame ase wadaruma edo fetal no ye didie nkromofo obi e ka o nkromofo ya akom kire wie enti Ramadan na ende eti edo fetal ba bebre no a enhyada enti ase de enti ene ye holiday na edwada nso ye holiday no bebre na Sheikh wadaruma maye adesua kakra edo fetal no eye den ya edo fetal ya for fida ene ma enkramofo na etrese ya chiro koma wie musime baako na yeda ye twesi ho a yede nase ye manya kupon ye tontom no na ye kyerɛ enidwe te nkunim ya yetumi yedi ewo akomso ya kyerɛ ye bosome baako pa no ye gusa no ye apretria na ekoso ewo yemu wabra ya hona makono de ya haya ya ye gusto ya ne kontokosa na ye dinu skunim do fini da so bia ne da de bia no na ye di hu eso akunim anonti na anam so a ta ko pon azia tata ma ye duru na wie ye no na se sade na ye fe yi sade ne so na
the aye tontom and anasia at the Mayankopon until you share more Independence Square. Baby, I saw a Castia na any old man teaching mam here our hobby on Mampeni or Bia Abai. Ama ya bompa ye you use to da ya bompa ye Cassia Debre at the Maya home, the Maya mine. The more we are seeing here, or how I cost in here, yes, sir, you go ponce, over you or how in here, or now the ND Abashanemo. When in Yantia, yeah, that it will better no. Yo, Sheikh say Moody na mo chef fasia. Deɛ yɛ ayɛ hu ɛwɔ man abɔnten so bɛhu nkramofoɔ ɛmɛbunu na ebi timoto so wɔbɛkɔ mɔs ahodoɔ ne nkrɔfoɔ ɛwɔ hɔ sɛ wowɔ ne baabi a wɔyɛ kremoni a no ɔno so ano aduane na ebi a wama wɔnam kakra saa deɛ no ɛno ne anigye na ɛwɔ ho no saa na ɛsɛ sɛ ɛba na ɛwɔ ne famienu anigye deɛ ɛnya de bɔne na obi aso wɔ no kwan ekwan ofaso a ode di nani ekwan bi ofaso a eye eboawo efiefieo na ama wonya kwan yi wo ye kire bi a ema osuno ban ededi wo culture amamra ni amanye hia no wo de na di ma efema obi a ho nia wo ye na ebi won so a wo ti we ni sa wo putumi ye ma ne boroso a na akoye osaye na ode hawo edi sha manfo nti emo papa no eno hono ene regie no wo timi stress ya ho ye nuaduane a obi a oye kramoni o onye kramoni o timi ye duane na ye kire odo ene tima ohumo bro obi a oni bia oye otie ntemo bia no nyame space ada say no bomoni ya yema obi a enenje ebe ye kura nka ada say no eni say hu say obi ni papa kokura esreska obia yemma obia nya ediana ebe so no ola di nani na ye sa so no na epe bi ho a obi mo so ya na ene ohawo ene eba ebi ni sen ebia na nkola bia na mabubu ni bia ko tra moto so na omo ya basa omo de moto tata amanfo emma abehwe ade fo kra na omo nya kwan ehu ade ne fese na tetie obi oso na wako onwa ko sie baby na amfata ena oye mema na esi mo baby ya amfata ana obi okọ baby ana onu mu wi ana in robone bi ababo amfata obi mo ho amoye sa ana no ne enka yesum no ho ene from to the susum ko ane ne nko enfa entre te yetime atro kwama ye ho yes ye ho e woso so na woso ban mu aha nti eno no yetwe ho so ho ndey ye bone bone nya kokko so obi an ya hwe ye ye ne nso na ye dwendwe nya kokko ho ye se ye nya e fam ya kokkan na ye onye ne a ho how bi abati nti ene de ni da ye beko saje ni e tsakura no ye ba ni bia ni da nya ya ho ya na ho we Christian or we Christian to make sure be and now tra odo we ni yeah Sheikh Ansan na ye bejamu akono se mo shefa se ya yen nkramofo bi ti se Christopher traditionalist ni ade no ede na yen so ye betimi aye de aboa ama edo fete no a mo hye no yen so so yenya ho mfaso bi ana se ebe yen hyira ma yen nyina yen so ye part ene se de na ye betimi aye afa ho oh eno ane se most of our no also to mention do the idea say who take come no say e barka sala na ma jeso what you say sada na wa india yi ba also o ka hudi otimi kra no e di lit channel me ma won factor back lema o mo di aso afo kwa o na o mo ba no o mo ba difference omba ni fie ebe sra no that way I say edabako aka edabako ay baye e no omo bebre omo yermo ebe fi ebe feti mam de omo papa omo ba shero me omo pa omo sakam omo mo sa fiu emo ene anwa omo di
SOMPA FM. Christopher, Munya, so for that's now a software of the principles. I don't know if I'm saying. Now, when you know, send a prayer, yes, we get it in Sano. And then you wait, but I do the pass. It is supposed to share the Christmas over the Stella. We have a 4 minute energy army. The General Secretary, Mr. Council, and for Michael Hour, the television conference. And the bring the support and chat. Yo. Sheikh SOMPA Kasiebo ye bedanse pa se woni ye atwetwe nkomo ene enumre ye chiachi vi mamo nso na ye danase nso so ama okwana na yakasa ye da sipi Yo bedase yo etiefo ye ni Sheikh Arimeya Oshaibu wo ye National Chief Imam PRO next wono ne kasa ema National Chief Imam Kremo Pagina wo Ghana ena wono nso wo ma education efa edo fetila fashion ho meka wo se SOMPA Kasiebo ena wutie efi SOMPA 106.5 FM Accra na Pepsodent Pepsodent cavity no wo mo ena eka ho ema bibia ejina ema edimu ankasa nti do the two before you go to bed ye de aka nyina eba beto so Abusia na chese hot bite Kasiebo no ena yede entoaso part 2 no ebremu nsema hodo a ebedi akotene bi ene se Omampani John Dramani Mahama akasa kakra ede afa Ramadan ya ene yenuanom nkramofuo wo mu edie wode ato dwa se enema hodo ya wo mo ya komkire no wo mo mani nyina enso hono a na emom niema pa ewo Islam no entoaso eno ena Mampani John Mahama krona asa aboso se sa ida fanhye ya wo mo hye nyina ne akonkire no asondwe eka ho enti wonum e wo medi incident kwa no wo ka ho no wo mo fa no baba ya nya adwuma Mampanyina bedi echi Professor Nana Jane Opoku Ajimahi edi ade sedi ato Ghana for yenim se edo fetal afahye ne yehye no yema nkabomu ne asomdwe ne abrabo papa enya adwuma ewo ye ne ye nyina mu na se yewie ensema hodo ya efa ene afofida no ho a ye behyensen fofara ho sembie si a ye kasa yi ye kyem se enipa enum ba bia wo moda na enye kora ne nyina eya akonhia bi a asi ewo Angloga Junction ene eba ne se ya na apomuden hwehwemufo wo mo la so na aduru aba na hyase ya afiafi bia sade ye wo fa adokotafo na nesefo no afidi enso wo ba befa na ehyase hene ahafo ano South and West District no empanifo akasa se obi a wofiri ho bia ebra yeye edo fetel no obi amfanto na koma so se obema asomdwe ne pepe ye nso aye adwuma Domkuma no ba no deni Oru Alexander Fenyo Makin en watutu bi ediamane Chief Whip fo no se wo hwe na adwuma no wo mu ntimi nya wo mu nya ni enti a ekofa asankomo anyina ebaye no ye de bremu ene behwe na mo wanchi adehye wo ho na wo mo bo MP tutuo adan ayese ne kurom kwanye na Burkina Faso nso ho asem aba wo mo hye se ni kwanse obi aba ho se obi se tomero yi wo mo ba betobie no ye bedi ho nkomo enumre yi Saranso ena wobete se asoye hensase ensem so wo mo se na mosofo wo mo se wo mo ye wo madwuma yi wo mo nya adwuma kora nipa be ya pem ene ahenkro de yetimi ache wo mo ani nyina no efa galamse ensem wei ene afoforo bi a eka ho ena ene anwumre yi yede esomo adwoa asare ene medin mene triple eman ajapia APAM DADAA ene ewuman die nyame ehira no AKOSUA ADWOA ubetimi so afremi AKOSUA NHYIRA afei yede ensem no entoaso no nkyiremu emamo Omampani His Excellency John Dramani Mahama de ato Ghana fo nyina nim ne tichiru ene yenuanom enkramofo so efiri sabrei ereko ewom se womu edi edo fetal celebration no edie nanso niema hodo bi a eboa ema enkramosum no ewie mu die ne tichiru pa bi ti se discipline ahohyeso se yebenya humobro ayamye
ɛna afei ɛnka bom no wɔn mma saa nneɛma wɔ nyinaa ɛnkɔsoa ɛntena wɔn mu nɛnɛdi ɛwɔ wɔn abrabom wɔde nsɛm wɔ nyinaa ɛto dwa ɛnɛ ɛwɔ Independence Square wabra mpanyinfoɔ ɛbɔ dwa data ama mpanyinfoɔ ahodoɔ bi a wɔn ka bi ɛwɔ mu nkramosom mu aban mu ɛne mpanyinfoɔ ahodoɔ dodoɔ no a wɔn kopie mu ɛwɔ dwumadie no asesɛ deɛ yɛn nyinaa anim sɛ ɛnɛ ɛyɛ afofida yɛn nuanom nkramofoɔ wɔn ɛhyɛn ho fan no na wɔde ato dwa sɛ so obi bɛnya yɛmye anaa yɛmhyehyɛ ɛde ama ne yɔnko no ɛyɛ adeɛ bi a ɛnyɛ nkramosom mu nko na wɔ impo Kristo mu ɛyɛ a Bible no ɛhyɛ yɛn kuran sɛ yɛnyɛ saa nneɛma no na ɔmampani de ato dwa sɛ ɛnɛ wɔn hyɛ da bi ɛte sei no ne mpaebɔ nyinaa ne sɛ akɔmkyerɛ ne mpaebɔ yɛ a wɔn ayɛ yi nsɛmmisa biara ɛne adesrɛdeɛ biara a wɔn de ato Allah anim no ɔbɛhyɛ na watie na wayɛ ɛde ama wɔn ne nsɛm no bi ɛnie. Today is a day of thanksgiving to Allah for granting us the strength, patience, and faith to complete the holy month of Ramadan successfully. Over the past month, we have undertaken a journey of spiritual renewal. We've been abstaining, we've been sacrificing, and devoting ourselves to prayer and reflection. Ramadan teaches us enduring values of self-discipline, compassion, generosity, and humility. The Holy Quran reminds us in Surah Al-Baqarah 2 verse 183, and it says, "O you who believe, fasting is prescribed for you, as it was prescribed for those before you, that you may become righteous." This righteousness, this consciousness of Allah is what should guide our actions long even after the month of Ramadan has ended. My brothers and sisters, Eid is not only a celebration, it is a call to continuity. Let us carry forward the spirit of Ramadan in how we treat one another, in how we serve our communities, in how we uphold justice and fairness. Ene ya yekotie yeyi eye omampani His Excellency John Dramani Mahama. Na Ghana mampani amananso ho. Ene se wo kasa odwumade na se no wo che se wo ka Islam ana muslimifo wo mo ba nnua pa eye asomdwe. Enti akwankyene ya won mo yoye nyina no fakese na wo mo bompa ye se Israel, America, and Iran to call one more Sabuasui, and your my Ukraine, Russia, the Ekranyo. Now, what can we know the better to say one more on Hobomuno, America man penny do not trample. A fair Israel man swap for Benjamin Netanyahu, where we were cast or we, what yasie, Safon no far and no encasa, nano brebre, and my bato, Casaya, and a Kenya bufu, said the man penny canony. Celebrate today, we cannot ignore the pain and suffering that is going on in other parts of the world. Today, as we pray to Allah, our thoughts are with those who are impacted by the continued conflict in the Middle East. Innocent lives, including women and children, are being lost. Families have been displaced and communities have been shattered. On this solemn occasion of Eid al-Fitr, I invite all of us to offer prayers for peace in the Middle East. Let us pray that Allah will grant comfort to the bereaved families. Let us pray for healing of those who have been injured. And let us pray for relief to those in distress and wisdom to the leaders of the countries that are fighting to choose dialogue over war. May Allah touch the hearts of the leaders, President Trump, Netanyahu, Mustafa Khamenei, so that this war will come to an end. Ghana remains committed to the principles of peace, justice, and respect for international law, and will continue to lend our voice to calls for a peaceful resolution of this conflict and any other conflicts anywhere. Eno Ghana man penny His Excellency John Dramani Mahama. Empire was stray. Empire tente paye eton brana enkramofo no breaking nyina no ebi na waboso se entokwa asesa boaso ewo Iran, America ene Israel ntam no nyame manenyo. Edu Fitl afashe ekoso ene yebeto mu akosi adwada ene mampanyina bedi echi Professor Nana Jane Opoko Ajiman ede de sede ato Ghana fo nyina enim se branso se ye mankabo mu ni asomdwe ene abrabo papa ye Kenya mu amankramofo ene Ghana fo nyina eye adwuma bra Edu Fitl no ye hye mu kena Ramadan akom kire bre akwawieye na ye nyina ye agi ene no ho ebra wo kasa wo Eid empire bo ebra course wo forecourt of the State House ene de ya ena wo ka enkramofo
ho ne mpanifo nyinaa ene omu nyinaa ka bo mu no omu somye na omu chem sa adesua bebre wom wose Ramadan no eye honhum akwantuo na no emo adwene ba sunsum mu abrabo ebi kire wo sese wutimi nya ahohyeso se woda abrabo pa edi se wodi wo huni ewo bibie mo bra wo hye kom no anasa kom kye no ekoso fi se wontimi nya kom kye na kom kye na chi no hwi nsi wo abrabo bibie ansesa ayese bibi timi sesa se wadua ne die mu bibie mu ahohyeso tema ene honhum nimdie ne nyini no etimi eye adwuma na sei ena omampanya bredi eche professor Nana Jane Opoku Ajiman editorial. Ramadan is not only a period of abstaining from food and drink, but a sacred time for nurturing consciousness of Allah, strengthening self-discipline, and refining. Is a spiritual journey that encourages us to abstain from dishonesty, injustice, social vices such as gossip. It is a season when hearts are softened, healthy habits are renewed, and we strive to become more responsible members of society. As we celebrate this joyful age, let us remember the urgent challenges facing our world. These issues call for a renewed global effort to pray for peace, stability, and prosperity. Yeah, ubeshe na moto so no wo mote na wo mo koba chese en wodin ne niam and Idil Fitr da kese and now so Nyankopon adom wasa de dwuma da kese so aka hwamaye ade kese mi no and yabeshia asompa abompaye asom nyame atotum da ada Nyankopon ase ewo papa wa ya amaye ye ba Idil Fitr ya frɛ nyame wi aha ye kama boni bie ni ha ye nyina ye srese ye betena asomdwie mu ewo nyame somu na ye ni nnuanom nyina ye baako ya asom Nyankopon sabri kra de mankramofo nyina ne se ende akoye idida kese ya ye wi akwanche no buta ba akọ penti na Nyankopon se ye hyire kom enwachi ena wosan de to dwa se Ghana Muslim Mission School ya enono ewo bonomantem wo mukropon sunyan emu oba honom a ohawa hodo bebre ena wo mo ewo empotem wonti de efeno infrastructure no wo to sin enti sa aban ne betimi akeka ne nsase no waba beboa wo mo a enke betimi aboa pa ye school mu ha no ene ya asode siwe sa asode no lechi ene crèche school no enkwala ntoto fiwa ene wachi so amna donko kese bi eda masalati ne amna no edia ma abaka dan no sa nyame ehu ye mobo na nyame amabo afo amabo ye na se asode ne bugu fomo a na bra ya be mfe petepee ni na ayekwa nti asrese aban omra ye moa municipal chief executive regional minister yakomo nyina nan so o ma hyebo so ombeba na mum che ye hwe nkoda no ne yem hihie ye da ye ntimenda se edan bupe na asom fefe a wabedi wa danse a ye na haye ye ntimba ha bio Bono regional imam ya wada Ghana Muslim Mission ano Orua Ahmed Abdullahi ena yete se wode ne nsem atu dwano na najeman opambo ene de amaniboyi ebae sa idwe no ayate se mframa eboba bia sanse babia muslimi somwo bia wo mu dibi na enesa na Ghana Muslim Mission imam okasa ewo bono no sabre kro na chief imam ono so wasantimamu no ono so okasa ene ye Sheikh Ibrahim na wone ba abedu ne di nkomo ena oba chese ye ka muslimi somo no a asomdwe eye wo mo adenya kase eno achi nkabo mu ka ho na safa shewe no wonde ode na futuo no mamabunu ma wo mo mfa enigye ya asabi asa wo mo ya akwankyena wie nti se obi a watwa wuo enkoye bibi e ma de foforo ma Ghana man na santimane se adibia na hyase ne hia sebe kwan fa so awore oba ampaso na mo awo emba papa le wo ma so ye ntu asarawo enti ono isempe bra be fra sebe sanko fe no bi ade ebe de na so bi aba tinkala no e akasa chefe sabre kwa meke so ofa obonto bi na manfo di moto edi akoni aba eye ne media emfata ai kensom so na di ntama no basa ye ma basa se nkram so ya fa se
ya course one. The service so di kwa so ndin pa no na musa no di ko. Musa so be bitu to ase anambwa. Ana obi ko be bitu to ase. Ni so ndie bitu ye pa hwe futu na ebe mani pa no. Ti e bon pa so ya ko sakra enkola no maye na enkola no ye to ase ba so bi ma fa maye. Eno Ashanti Regional Chief Imam Sheikh Ibrahim na wakasa wie na National Chief Imam Edema Ghana Muslim Mission Sheikh Harun Nkansa wono nso di bitoto say enipa nipa biye ba yetwa echo sese bi se wo bo so wa se o mani ba ko mo so wo fa so bo ba ko wa pa mo le say se so mo ya wo ko so abo aki so ati ase e no na ba ni kire se e mo fo wo yi say Islam bros say Islam no wa ni Quran Islam no mo e Quran so so wo so Quran nipa Islam subanya the Quran eka ele kire ni fa say subanya so ye always say community bi no ba ni wo ni opposition Kristo no ya opposition ko pende ko ni pafu ko ye ni pafu ko ni fu so ati ase ye wo ya kase saa Bible no kuta na je kwani kuta ye no bi na kire yen o ti aso kire bi na kire yen e bi ni power o no ye jori ye hu no ye ba ku kanu ye bo ni nti bi ya ye ka se ntan so o ni papa no so se ni kira ni kire se ni papa no we National Chief Imam Edema Ghana Muslim Mission enkramofum somkro no de okasai e wa Asante mo ne ba be e dey sankomo Me can say Pepsodent do the two before you go to bed. Ne hot bite kase boy tosumi no ena yede esum na district chief executive officer de ma afuano southwest district e honorable Abubakar Sadiq ade sede ode ato ade hye wona batom peso aso nsa asum yedie ayese kokromochi busa ho bopa enye yie eti edo fetila fashe yi koso no no de ehusumdue no a ene wo bo ho dawro e de akye wo mo se wo mo emfanye adwuma ne brano ebra Ramadan fashe ne ehum paibo e koso wo se maburu ne sa amanyofo a ebo mo pa so mo nya tutrasem no wo ye tutrasem woni ba ko ba amanyoni no wi anu akohye ne dem wo so kura visa bi na wo eti se wo ye kremoni na wo ye babu no a na wadi hu ni na wo hwe ho yie na Ghana sumdwe ne kutaye no wabo ho ban seno kae no empa yina na fasina na mpa e bon se yakupon enma asundie a yewo e o masin nti entwa so empa mai because bi asundie no no se bi asundie ni hanama kasa me tayi e dom nti mpie ma se bi a ye ba aba so yakupon e se do setna pa yemi ni anam se do akristofo ene omo makani na eti no yakupon ma entwa so sa empa nkwa yi na ya mo dia barka de sallah na masre ni anam Nutna you are around. Say we say but omanya very careful because enti wo ji wani a na wo de wani baako ji wani na wani baako de wo de ato ho yi na wo hye ho yi aban crash panyin wo afo ano southwest ono Abubakar Sadiq no wo wie na nana kwasi isa otumfo chokosi hene wono so de adesede to nkramofo anim se wo bese wo mo adase wo mo na abrabopa di bire mo bompa ya age bone fache ene bone fa free no na enam so na won maka bambo agina tukuo no Ghana police fo ene wo mo maka ni na enubone ya mabunu wo mo twini meja ni pa ha no a ese wo mo dache no wo mabrabo no wo matimi aye ho adwuma so we can say usum baba kumbakum aduasa da che komsa ambia na ebe wiye ndo na ekwe sala ndo ekobo mpaya ma Ghana mai abo mpaya ma wiasimi na tutu de ekosu ran ni US ni Israel example mpaya say nema amambia ma na mutansa subi na say yesu Ghana ha bi kan ni se papier tutu to me ni na kan sandika abo mpaya ma mbante ndo ekwe sala na ba obi abatuma ye dope nsonu mo ya na matumubu ntumubu ukoje wani a na watubu o se mbeni yo me ti esre ngantemu mukoya na mahwiyi mun san ko mun ya se bo no fache ndon ko na aso akotansi bebe min sanu otumfo chokosi hene nana kwasi isa wono enede adesede to nkramofo anim a ebeneza owusu ansa etintim ede ababe soso mpaka sebo
Awusia ye de ko mfimfim mantam no emu esanse honom so afahye no eyade se ebikoso ewo ehonom na Sheikh Mohammed Bashir wono eneye imam ewo Cape Coast Metro emu na wono de ne ewo kanyina ene se afahye ya yedi ebi mu pese wo mo fa bronya so no wo we kraka se ne ekoso ewo Iran mino emu na fa Middle East honom nsensemi ebinimu pese wo mo cash out say yes na niema bo ye den na ntokwa nti na petroleum product yo na niema bo ye den wo mo so afa so ade a ye ntumu kura no wo matum chese esisie ni niema bia emwa no eno na wo mo ye nitichupa ni adwadifo na Sheikh dia to dwase sa bre ya ye nuanom aya komche ne mpaebo asere bone fache ne sa ne manem wo mbesere sei yemfa sa ade we no enye akonya na yentwe ye ho mfiri niema bia etiti sei ehu ono so ne dia wode to Eric Anan animu a woye yama ne boni no yentie bi Ona wezu wodu washo wodu na wahu wonu mabo na offender as a papa bia obe offender no to ho ana obe yenso shedu wazama adesama bamaze no washo na waya ba de wezu weduma onfamme na su ya kaide debi a woka jinai ebimu na mutu omu ye vote na omu zimawan na omu ka jina honu wama da mun kofunu wasam ombe wajunum aza obe yonfasu obe ya onfasu wazama wan wanya ne wanzi da mezu no weduma na wama asumbe ombe emanu lawama emanu azawa bayan faso zama emanu barina wayan faso enfamma hon ekuna warkodu obama haw ababe wiari yesi otu nya kupo nyamon ma da mu hawru wanjira da ma hon ko de ni sidam wona wezu wodu washo wodu na wahu wonu mabo na offender as a papa bia obe offender no batu ho ana obe yenso shedu zama adesama Wei eye Cape Coast Metro imam ya wo empotemo Sheikh Mohammed Bashir na wonu wie ye no mensi krache ya wo empotem ho ononyamfo George Justice Arthur wono so ede kakra etoaso oye asumuji awo fana asumuji na ye hwehwe ewo mani inti woni na ye fa asumuji fana na ye wo na omani ontu kono koni yo mo pe yo fa ma yi ene ya yekotie sesie yi eye mensi krache ewo Cape Coast ononyamfo George Justice Arthur na chese ene celebrations ahodo ya efa yenuanom enkramofo mafo fida kesie yi ena yede ye ho amanebo yakọ enkra ha ya mu ehu ne yekoso yakọ asante mantam yakobo no ena afenso yaba emfimfim mantam enkoma hodo ya pipi mu aba nemum ono abodie ya yebo sesi ane de wone yamane boni Eric Anan ya wosi ya nemu ewo emfimfim mantam ena chese wode sa ensem no etudwa ebusua yento akase no so ya twaso dia sade wo free Cape Coast anka ye bobo an yakobo no ebono no na no mampeni ko ho no wonyam firi ho sa ansa na wo bankran na wabedi edi unim sa government accountability series ne because na ansa na yebeko na yebefro kai yebefa santima mu ansa nkwanhye bi asi ewa na Aga Junction na nsoma nipa be se numbi babia wo mo danya kura adokotafo ena se abofo Rafael meka wo mo nsapa ma wo mo anye wo mo nkwa anheye owobofo besi fom na wo mo chese track akese biu ena ekotete fa so wo mo chese dran no sa sitie na ne nsekura mu no kankan frede na esi nanim no se ne nsa ne patre se loko na loko yi o twentwa ewie ye na wotete fa so private car bi so no de namu afo okada bi nso kura ni patim na ne ba bia wasasa kwofoforo afa ne so nyina ama ni panum sabra mekase ba bia wo mo danye wo mo edo akwa akogwa ya sabe adokotafo ejina won so pa ehwese ahoto mapa ebetimi aba na wasanse mi ho no
pre wo mo pre nyina no ekowi a ya asabia na edi wo mo akwakoto na ye hwese adokotafo nso betimi agina won so na wa hwe won wo mo de wo gina so paase moto no was your health are concerned na Ghana man penede na proboko pie wo bono mantemu a sampa kwan wo chese 2027 na contractor rango wa wie ho adwuma nyina ye wie na domahene de na kosemeto nanim no wo de accountability series ni bi ekọ ho na wo bebubo ye kire se na nnwuma ni manum bono afa ho sei de ntia ya ye firi bono na ye kwa asante ne ye konkra nyina ya padie ye kopa bibi e de abafie na se nnwuma wo ho a kasa tie bia no ye betena se ama ho nso atimi akyekyere enum na ode beto se wono na aban na wode aba no enya ba ko no bia won tena se ama enuri se ye be campaign ansa na wabefa adwumafu adwumam enti anesefo atifie ne akyekyerefu atifie nka wakomanto yem wo befa wo madwumam teacher for afi finance minister McLaren say sha say emfa teacher for na ye nye senior na aban dada no eye say koto aba no mwebie no ma fa teacher for no ye we ni wi ane atum na ba ye fie mienu miensa ye mfa obiara ye de ne aka ne say afi bia ye befa bi afi bia ye befa bi afi bia ye befa bi enti omo aye befa no eye 2025 for finance minister ma ho kwan ye befa 2026 won so ye befa 2027 ye befa 2028 enti e befa kodru 4 years no na nipa dodo na ya fa no na e chese obia benya kwan ekaka na omunya nyejuma na ati abafom na enye teacher for kwa nurses so yama ho kwan se yembie ye sha se emfa nurses almost every year ye befa bi every year ye befa bi se na be ya omutifia omunya ejuma nje no almost ye befa omu ene ya Ghana man pene His Excellency John Dramani Mahama bono mantemo ena san komo woni opambo bo ewie no wose e blocks na wo sha se wo sisi na nka double track na e ba ye na ntumi amba no nanso wanwie a ye yi ni firi aban mu no ohun sa abandada na ba ye no wantumi anyo ho adwuma nwie wo fa so ohun sa be sa aduasa bi aka kire nanso wo ma locate sika ekoye ho adwuma wie efa e-blocks afi ye de sika ato budget mu say e-blocks na ye sha se no e-blocks no bako 30 ye be ye hu adwuma na ewie bebre ho na ye bua so ye de empoma ne nyoma hye na ekaye enche wotwe ni ejina ho a kire se ye betimi abewie enti ye survey e-blocks ni bia edru bebia na kakakra ye bewie no eno bako 30 sika wo ho afi ya ye de bewie sa e-blocks no say ebe ye bebie kwan na enkwada no enya school ni bi akọ enkomoy wone na najima opambo na boy SOMPA 98.9 Alhaji be kwa na abro sanom ewosunyane ye koye ni mo na odemseni edema Tomato Traders Association of Ghana eyo opanyi Eric Osaitufo wode ato SOMPA kase ebo anim se yemfanto ema ne mema wo moton intosu ibi na ebi moko Burkina Faso kofa bana sese Burkina fo wo mo si ni kwanso obi a befa intosu ibi free hoba no ho asem no ene wo se obi anka na komanto ye wo mo yem na wo mo antosu wo mo di hu dwane nyame be hye wo mo asem a owura Eric Osaitufo de atodwane se nyame ene hwe nipa nyame be hye wo mo yie pa nti ema ehu mo obi afise ma dodo na atese ese Burkina fo se an enya de ombema ho kwan mo obi abefa nto se free wo mo nchen no ama Tomato Traders Association of Ghana wo mo ehu obom se ye be de didi saa de ya na ye kofa free Burkina Faso de hye ne yebusua nyina o na ebebo ese de etire bokoto ne de ne ye koya na se bae ene wo panyi Eric Osaitufo se de bi adwobre o monkoma koma ntum ye ne wan ha na bi akwakonya high blood pressure wo se wan hwa na omoja broso yare no wo mu sika bebo na wasa kofa yare aka ho de a na ya 13 nti obesere wo mo se wo munyai na nyame be hwe wo mo pa na wo kire mu se bere aso se shortage ne de beba eti wo mo kura de wo mu tu yen Ghana fo no fo se de Burkina fo gina ya wo masie no ye aduane a ne ye pe jollof no ye di ntosu wo mu se ye abenkwan ne nkatenkwan ne ebunabunu no werewere nkwan no a na ye pese ye di ntosu yi wo ne kama etra bi nso obi wo nso opedokono eni meko a ye twie na ode ntosi na ode afro wi na wo twitwa ntosi na kese na ode aguso bu ha wo ye o se sa nkrofo ni nyina anhye ne nso se ye nyina ye ho be kire ye shortage na ebe ka ye nyina ye pe Ghana jollof no ye di ntosi ye nyina kakra be wo ye ni ye live soup a abenkwan na no achi kura no tra bi ankatenkwan
anasa akokon kan a wonya ayi cucumber ene carrot de awo no na wonya ntosu papa bi de awo no ye nyina ye ho be kire ye ene je tin tomatoes yi wo mo kosesa no mo de bere ye eti e ho asem no se obi a embrace yourself wo mo ton ne wo mo to nyina aho kire bebe obi aso band we be me as a chairman in TV, but situation be anything there. Your first addressing. You make a tell me before man say. Onyankopon oma ade nchewa oma ekomo so ene ta ade nchewa obema wadidi in short no edimomo ma asemu we entrega wo moma ebibi ne den enkoso onyame na obokwan to bebia ekwan ni obehunu kwa obefa so a obetoto nioma ama omudwadi na akoso na consumers nso ne America ne say yenso ye yusun to zunu bebre a yen cut down the usage no na tabri obi ampe kakra enfankura the fridge mu o emiti awa ye beko anwi a emu ewo tomato so tabri obi ankodwa na ebi won kakra utobi a basket ba kokra na odi apogu refrigerator mu kama na jawu yini mi yunu ne nsa na odi ye aduane se ne be ya enwo shorto a enkofa ahon kire bebre enfamre na ye nyina ye mo bai ne radio nyame eti se obi ehia deep freezer koton toast ni bi se na bi wodwomu no koton na wo deep freezer ne fa gum na enye dendenden eti o ma no yi 2 bi apie na de aye won kwan sa bre ya abusuo yi efi se enche Burkina fo nya kase obi entimi mai die enche toast wo be ye de pa fi se toast wo dwa so no Ghana de ne sape Burkina de ne ye de wo no ene se Burkina fo se hwe no obi ya nsi ho na na omo ba ya mo beji tuo be wuye ya bo mu din o mabre mo obi ama ho so oba be fa tomero na o de ba be di dwuma toast no eti no na opanyini Eric Oseitufo a wo ye chairman ma Tomato Traders Association of Ghana edi afutu ama ye nyina se na ukodwoma wunya bie no dodo no a pedi freezer bi na fa gum na wuyi tomatoes yusu na so udi gu fridge mu na yi na ye peche yi ya se ne de be ya ne se ne se ye be no ane ya blend ya ene ye be di ho nkomo na wo twa ye ba besi mu no wo mobrasem so de ye be ye na ye be preserve sa eduane nti we ni nsem a wo de atodwa so mpaka se bo e de asom mo Abusia ye kai wo se SOMPA 106.5 FM Accra ena woda so a wutie enwumre no nsia kase bo no eye hot bite de e hyase no num ne fa no aha na wutie e de afiri mu a mo hye e wo TV no so eye SOMPA TV wo ensemfufro emu no dom kuma ye wo mei emrase bedwam wo mo ba no deni eye Olunyafo Alexander Afenyomakin na wode ato majority chief whip eye training ya wodi dom dodo na fa Roxanne Nelson da fiama pose adwuma no wo hwenu wontimi nya wonya yi enyu obi a na de whip no be hye ne kon adwuma no ye de ma wona aka se yesere wa weye wontimi nya nko obi amfo so de mum wadi adwuma no sa obeye majority chief whip a wo so adwuma ba ko ne se wo be hye se emase bedwafo no wo madwuma ebeye easy ene saying se wo mo mensi na wodo ya wo me da no wo mo district assembly sa ye twa allocations edema wo mo sefoto a wo mo edebebo assembly na se mensi no ho bra na wo se asoafo bi wo ho no esese wo mo ye adwuma se de be ya allocations ne ye bedane ede ama mensi ni ahodo no wo manya sa sika no bebe mene won hye ministers ne mo mo nya sa sika no enti allocations na edaso da ho enti wo se wo hye na adwuma no wontimi nya won kan ye mpani pafoforo ne yemfa man sanse ansa na mrase bedwafo won beko break bia no esese wo mo ye sa resources we nyina ho adwuma ansa na wo mo akọ break enti se bepem ne wo mo nya nte ho hwede a ene Olunyafo Roxanne Nelson da fiamakpo esese otu ne hofo. A job I have is also to see to it that members visit their constituencies well prepared. Mr. Speaker, the chief whip of the majority caucus, he is supposed to be in charge of key welfare issues of members. No, Mr. Speaker, I'm talking about constituency issues. Statutory allocations are very important. He is the chief whip. He's supposed to get the ministers to work in ensuring that members of parliament get what is required of them in their constituencies to do their work. We have a long holiday. MPs are going to face their constituents. And we have a chief whip who is sitting here and he always comes and tells the ministers, do your job. Because members have concerns and you should know
They are supposed to get project done in their constituencies. They are supposed to see to the welfare of their constituents. That's your responsibility. Nobody forced chief whip on you. You wanted to be chief whip. So wake up and do your job well. If you can't do your job, resign. Dom Kumano Bano Deni Orinyafo Alexander Afenyomakin ena yetini ni. Ene adena yiro na enura ewo ye kase bokuru ya so. Ene yade beto so ma wa mempani Mahama kase de nam so pa National Identification Authority any SIM registration no. Anko yentia se yewa Sam na to George na ni abere pa se wombesa ayo no wo mayo ni yie no. Enyina aye se Brana sona penso wo mo ye no ma me esle wusu akufu ya no wono ene ye so afo a ohwe na wone National Identification Authority pania wotua no Professor Tefa no wono ne nkasa enti ka ho pa na adwuma na nka ese wo mo yo na ekomu ye timi linkisem edema o kade ekokama na nso eduru ba bi na aye sunsumabo no na sansemi ma me aba be yi ano wo se wo msa mampani nka na bono no bono ho no ho wo firi o watena ho antibra wo boss wa na ne fiefo frɛ sɛ betie asema mampani dia bani wo se na wone atefo anka entina SIM registration is aba bekoso wo se na okure bi anim na mom efa to so mienu no mu ho na eduru ba bi na se na montwenchi kume bi wo ho abra no wo mo linkelinkia na enhye damfa na so ne nyina no wo mutimi gina wo mo na so sesere won se aduasa ye mane ma toto mu a wobetime de nensese ne bo se enne wo pa obi data wutimi nyan nyina no ya sa abere no nhyehyɛ a wo mo yoe enne na ka ho a wutimi frɛ obi ne wo hu nipa ko a wo frɛ no ana de frɛ wo abra wo bɛse na nka wo ne nɔma no ne nyina ye wo mo nhyehyɛ pa ne bi na wo ma digitalize ama nema yeye ma me esla wo su akufu ene wo kyerɛ sanse me ba asompa yakan bi ama wo. Meka wo se Pepsodent hot bite na wuti fi SOMPA 106.5 FM Accra ye sign etu so Korea kopie mrahye mu biem na minority chief whip o sign ye mrahye bedwani e wo insawam adoagiri e honorable Frank Anodompre wo de ato mampani his excellency John Dramani Mahama anim say wono na esie se produce buying companies PBCs no wa mo musika se emfantua koku akuafo wo sese ye nokora wo mfa edin ne mra na Ghana fo nyina ehu fi se akuafo no se nye nokore na edom kuma bo mrahye bedwam no enya adaje kwa santema no mo koku akuafo ni adubia se kuhia e no busam se ya tese mampani sisika ne yatua mamoe no kono se de ensu kai mampani ntua hwe e no se ne mampani ni se de be ya no kro ne be ye trodo no fa list ne bra ma ye hu se produce buying companies PBC duduo sei e no mo sika mo de ma akuafo fi se akuafo no se ya giye sika ma se enwum foforo kro aba ya giye sika ye sika ene nenam TikTok de ba bia eti honorable Frank Anodompre de sedia wo de to mampanyin anim eno no ene me fa sento for wa abakosam die no wasan ne se onu ni mampanyin osan di kana BBC for koko crash for na bosome insane o ma sokura koko no ntua mokai ena wo kan na mo da to and this abai challenge mo na mo so botia PBC for the koko crash for mo publish di a challenge ye John Mahama ye nya me kasetia so pa se mo tia PBC for and koko crash for mo publish di nya gara ye nya dey ehu na ancheche bia wona fe ena mo so TikTok ebi atam kwa asa chine di atam kwa ba se ba bedio bi atam but pese NDC abai ti asese ebi atam na tiri bi adom asama ni okun ayekun ya beku ebeka sabala opposite sika yeso mutio mekua for my day on betia enti sika ne de o mampanyin ne dom betua nsawom adoagiri emrahye bedani honorable Frank Anodompre wasanso ye minority chief whip wono ne kasa ye na koku akuafo no bi nso ne SOMPA ye nsentro ni Alex Redu twetwe nkomo bro mo kopie nwura mu ho no eno mo nso de tu dwase Atibi, former assembly woman, the sense of organizer. My departed church at the police abro. They can say, Coco, no, when people say, I'm not to remove the cat, dear. Let's have them bless us. Amanda, Mahama, on the first of the day. Rabakuyan, I guess I go home, and I wasn't answering the police abro. The okay, I'm saying, and to say, Mahama see, so I see you all the
then I don't know about that. At the tea of it, and it's more was one day. I never said from. I was several. What should I see? But you were past Yamayo. That and young women and showing now Yamayo. Then I heard a yes, yeah. Where's our house or the man? Was I my own? Was I to shoot you? It's yet there is no Mahama say. Then Paul Picasa. Mama was to tell what you to go my own. I could have from Pega, and make us say, well, Picasa was come there. So yes, I'm sure we're going to another woman over Samayo. Now I'm sure from the nation fair. Now the way what saying answer. We a cocoa for. Wama de sedi omudi tu dwano no ntie ne wama kasa pa ena yen sentroni Alex Redu etintim ede ababesom ye asoye hye ensase ensem so wama de atu dwa se efri se 9 months of womo hye womo adwuma se galamse ne de ye mpene emma womo pese womo ye no womo nye okrom ha no wo se womo abo adwuma pa womo timi achi nipa beye apem ne ahenkron 1900 e wo 9 months of womo operations we no kra no e ye hotspots ahodo se baabia galamse ne ejina ne kese pa e ho ena womo enya sa nambasi e de afri na penya wo kasa e de emma lands ministry no e ye pa kwesi shandoff na wono ne nsem twofo di nkoma wo de sansemi tu dwa se operations a wom koye ya wom kire sankofo yi ebi koso wasantemamu atoye mantem no emu atoye tifi enfifi mantem apoe mantem ena fe mentifi do afa bi enso eho wom ye operations ni bi won wo se no crossam ne se 9 months of wom bre sanse your communities ni bi wo ho no a wom kwa won se eho no galara no wom ye no wom dididi nti wom resist se wom ma 9 months of won ema ho enye ni wode ne takase na MPP ya wom de wuramu a enke bi asa adwuma no kra no anko mu ntimi ye wosan kirekire mu nsusu so bone a se ebia yasa asase na wie ne eka aban ne bo ansa na yetimi aye asase ne ye yenti no. It's a very cost-intensive enterprise. If you want to reclaim a single hectare of land, you are looking at about $40,000 to $50,000. Let's use that as the range, right? $40,000 to $50,000 to reclaim. And we had well over 5,500 hectares that had been destroyed. I'm saying that the latest update even brings the number to 9,000. So we can multiply. If you need, let's even use the minimal estimation of, let's say, 40,000. And I'm saying that it's between $40,000 to $50,000. But let's even use 40,000. So 40,000 multiplied by 9,000. Look at costing. Very, very huge. We a Pakwesi Shandoff, where media relations officer Emma Asoye she ensase ensemso. Na ye kwa santimante mu biu. Na no so no wenchi na mo ene yewura. Timamufu a ohoba abedu se wonante kofansem. Na nade ehuro pa hu ene wokokofai. Ne nyina ne se adehye wo ho se wo momra hye bedwani Dr. Isaac Yapoku. Wo mo ho a oni minority kokosuni waso won tenchem. Kwan bone so na ode wo mo fa ba ne wo mo se hwe wo hu wanim guagu asepa kwan a wode wo mfafo nam so enti wo MP eye ofe de wo mo kan ni mbem tutu se tama no power no so no abeka ya no msi ya pia ono Dr. Poku no send 2000 ese enfan support kwa no yes we the 4000 appearance me ni kwa no abepim samre yenyi kwa no enti odadu no wati fonsa asema di 2 mani ehia me na me first wa kwa wanti no fa kwanfu we so afre MP ahodo ama obi obekwa fo mo obi sample kwa no meti sa asemu we no eye me wawa because na me nsusu se ye MP ebetimi abase oba beka kokoo ho asem because we started to abama no empes emfie bebre ni bed niema ehia anka wo se ye saka se na be ya system be from my ontimi nyeye ehu de oye nti wonam kwan so no ba no ehu kwan na so wa hu kwan no ene ya de hye a wono mo na mo wanchi ofen so afa wona make wa santemamu na wie na odi kuro na na kwaku atase MP wo mu hwehwehwehwe wa mo mpanimfo amane ekura na obae MP die ye me se ka yakure if say abdul atakura so no o bi to abdul atakura so muto abdul atakura so here no ye hu ni bia ye no o wa ya ko tete pensam e media twem it wona mo se eni penfo kokasa chata we atakura so ya ko ya kace so mo ya kakala faska fam wa tiwe mo ska ba ko na mekansa ya ko ye ma mi ya ko fa ye ma no e sofe ile ko ye mi ko fa chapo kan ile ko ye ya ko no ska ma ya ba no amekansa wo fenso na ma wanchi di kuro no
Nana Kwakwata ana wobo ba bedu samani. Meka wo se hot bite kase bona wutie fi SOMPA 106.5 FM Accra Pepsodent. Every small matters, do the two before you go to bed. Enumere ansa na wo beda na ya hye se wo de Pepsodent ebe chichu se wo de chichu sia na ma onu ma ye hyem. Enne day a special day. E wo mse na ye Edo Fitla fashion so nenso na eye World Health Oral Day. I nu wiase nyina World Health Organization e de esi wo se yenka yenum na ye ni yenum ni. Eti Pepsodent de fitete eni enim no ntinya afa ni be so kan ya de ahwe eti Pepsodent cavity no di chusia na mo woni mo ye hwamo techama so dodom na bibia koyia Ghana Dental Association wo nyina nso age atomo enti brush day and night with Pepsodent. Do the two before you go to bed. Medima for Heba Center Dr. Tamoda so say wo fa baby e na adwodwo anasisi yare wo kotodwe diabetes, prostate issues, hypertension, kidney failure e mane mema mo pa wo yare aye krankro, typhoid, malaria ni nyina Medima for Heba Center eye ho adwuma pokwa se mayira ene wo entiment na ho e ma yare entrat na wo so na eni wonya wutie kasebo a e hwam no no wafre 0244774282 0244774282 time Heba mixture eduro no eye yare a ebi te se malaria wonu mo ato aduane nya wodan honam ye wo ya no de etimi no pa no eye TIME Heba mixture time Heba mixture eti time Heba mixture eduro no wonya bi no mo pe na che se malaria de onu ne to nkwanta wapa ntia de ntina hotene ho na woda sore no pa na honam nyina ye wo ya enumre no mo ansa na wada na etimi aboa wo meka wo se Pepsodent hot bite kasebo na wutie free SOMPA 106.5 FM Accra. She was saying, get a Pepsodent charcoal toothpaste. SOMPA TV, Emma Aketiapa. Amanone na nso no America ma mu ni yewura America ma mpani Donald Trump ni o ana wose wono mu a sabio wo kase wo mo enso agapade fa Strait of Hormuz ho Iran fo anafo wo mo nka wontinsa ho na wo mo nkoja wo mo ship no kwan ma emfa wo yere na mra se de be ne patrol ne bo nkosoro se de esi hurihuri koi ase ebinum abo wontu apata okowia abate Iran fo se je se ukura China for sika nsana ya pena mo aba besenako ana mampani Trump say wono mo a wobobo wondi ni nyina safo ni ehufo broni be se cowards chese wo mo ntimi emfa hu mene kasai na ene ensam no wakeka pa ewie wobo UK din wobo France wobo German kra de aka ho ama wo ka kire German chancellor Friedrich Merz say ma wo mese nema won siche ne seduasa no wo mo nye de beboa ama mainet mi egina da chinti enye nnenti ena nani abre ne so ne yegina na anwumre kase ebo no a hot bite yenya sha se firi no num mpai mu ho e de session ne bre wo na no nsia boy a do not turn to this page until you are told to do so yesa de session bi no ebe kan wo ho e wo FM no so ene TV no so no ye DC na ensemo ye de esum wanumre jeti makotene bi ene se Honorable Frank Anodompre Edonkuma Roma Shebejum and Warrior Mu Chief Whip or Honwa Kasachi say, Samam Penny Gidise and Paco Quakia for Tia Moka. And yet, baby, you're the fine one for Dean and Mra, Nagana for any more than see. Sanso ena wote se omampani John Dramani Mahama edi afutu akwama Ghana fo ntitu ni yenuanom nkramofo se wabra yedi afahye ya enti seye enema hodo a emankramusum edi no wo momfa nya adwuma ewie na osantufu se wo momfa ano ne ano ni nkomo emantokwa na asore Israel America ni Iran tem no enyo na mom anasefo ne atrecherefo won twen ema abatu nurusu ansa afi bia obefa mo adwuma na Edo Fitla fashe ena mampanyina bedi eche Professor Nana Jane opokwa jiman so de futu amagana fo se ye kan afahye Ramadan mu no ye mmomodian se nkabo mu ni asomdwe ni abrabo papa ebe ye adwuma Minority leader Ora Alexander Fenyomakin so ena tutu bi ede ama domdodo no wo motrene Roxy Nelson Dafia makose adwuma no
wo hen wontimi a won resign ma me yeslo usu akufo se anya naokrada se na one professor atefo ntemu enwo na mom na phase 2 no mu ho na nemo bi nsisi so na nkyere se no wo mo nka na ojamteni edima Tomato Traders Association of Ghana Ora Eric Osaitofo edi afutuo ama emane mema no omukọ Burkina Faso ekofa into super say wo mu se Burkina Faso say when obi ansi ho na nso monko makomanto wo mu yam na sese no entosu no to bebre na fagu ho e se enche eho be yeden asoye shensase ensem so de ato dwase 9 mosofo etimi achiri enipa apem ene ahenkron se galamse eduma ya wo moye ni nyina no eye se wo mbetimi atu ase na yegusu ade kase ebe so anada jansen kwanhye esi wo ma nipa num eprepra sabre adokotafo gina won so no ye de no nso twa mu a ye kwa amanone mampani Trump ya wada America fo ano se wo mo obobo won dine ya UK Germany France no wo mo eka ho bia na wo mo frefre na tu no wo mo yehufo ye de kase boyi esom wonumre eyeme die nyame yeshira no AKOSUA ADWOA obetimi so afrem AKOSUA NHYIRA me adult children ADWOA ASARE NFA triple mine ajapia APAM DADAA na kasebo ife SOMPA 106.5 FM Accra na efa SOMPA TV so sanso na your headquarters e wokumase e SOMPA 93.1 FM ayiko 100.9 FM wokumase Adamfopa radio e wo Paris France takwa SOMPA ye 101.1 Techiman SOMPA ye 106.1 Sunyane SOMPA ye 98.9 Enkranza mensa wonom e 98. Enkranza ye 90.7 ena mankesim Aya Kingdom 106.1 FM decoder so baby radio on Aya SOMPA FM your Facebook page no we like and share Aya SOMPA 106.5 FM Accra and a YouTube Aya SOMPA FM live your website Aya www.sompaonline.com Kanesh Urban Radio Ewa Kanesh Market and a Doma FM Doma Hinkro Aya 100.7 FM Yadamu nyina say Emma Monity and Yadia said Emma Pepsodent cavity fighter SOMPA Ediswai